Abusua, video yi a ɛretwa gu yi ne mfonini a ɛda so yi, yɛn nuabaa bi a ɔyɛ banker, ɔyɛ adwuma wɔ bank wɔ Liberia man mu. Na abusua, ɔde bɛtoo ntentanfidie no so bosome duaa mu, October yi a nkyɛe. Ɔsɛ nansa obi wɔ Ghana ha a yɛda no a na yɛde n'adwuma a ɔyɛ adeda no. Nti ɔyɛ teacher ni a yɛda no a wobɛhu sɛ ɔkura maka na ɔgyina board anim. Ɔtwi aboboyaa nso a yɛda no a wobɛhu sɛ ɔte aboboyaa so na ɔretwi. Obi adwuma a ɔyɛ ɔpam adeɛ nso a na ɔte afidie anim yɛ a ɔrepam adeɛ. Na ɛna yɛn nuabaa yi de bɛto dwa sɛ sɛbi anka ɔyɛ Ghanani na sɛbi daakye bi nka ɔwu wɔ Ghana a, kase yi ara na yɛbɛda no. Nti ɔde asaawa ahyehyɛ ne hwenem na ɔte afidie anim sɛdeɛ wɔyɛ adwuma no a. Anni nansa yɛn nuabaa no ayɛ Nyame dea. Asɛm no mu ɔwerɛm kyerɛ sɛ ei! Ewiase yɛ hu. Ɔn sɛ ɛnɛ wiase no yɛse computer age nti yɛde abrabɔ to kyakya. Owuo ɛdeda amansan kɔn mu. Owuo ɛteta ahan so. Nnipa wɔnum asɛm ɛne wo nneyɛɛ na ɛma sunsum bi ɛgye wo. Ɛyɛ dɛn na ababaawa yi ɔkɔ de camera sii n'anim ɛde asaawa hyɛɛ ne hwenem ɛyɛɛ sɛ wawu. Ɛno yɛ baako. Ɛde adwene na ɛbaa ne tirim sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ wiase nyinaa sɛ deɛ Ghanafoɔ yɛ no, ɔno nso wu a kɔwu wɔ Ghana anka ɛbɛyɛ bi. Ɛno yɛ mmienu. Obiara wɔ kwan ɔfa so kra ne Nyankopɔn. Obiara wɔ nnome a ɛda n'abusua mu. Obiara wɔ asiane ne musuo a ɛdi n'akyi. Adwuma bi a woyɛ biara no, ka ho sɛ nnipa ani hwɛ wo. Obi wɔ hɔ a ɔpɛ owuo bɛtɛ ɔnya wo. Nanso wokɔyɛ mfomsoɔ yi de asaawa hyɛɛ wo hwene mu na obi twerɛ rest in peace. In advance, eh, wɔn de ma no saa sɛ wɔn yɛ. Na sɛ na sɛ wawu, woyɛ te ase awuo. Ebi a obi ani bere position awɔ. Ebi a wabusua mu no owuo deda amansan kɔn mu. Ebi a wabusua mu nyini nkyɛ. But wonim abusua no agyinaeɛ a wokɔ gyinaeɛ because wonyɛ Ghana ni. Nti wonte amammerɛ ase. Nti woyɛ deɛ yɛsi Ghana ɛda social media nti woyɛ bi ama amansan nso atweetwee ɛde ayɛ sereɛ. Bra, obi aka akyerɛ obi sɛ wotwɛn na abɛwu. Onipa kɔ no amfa ne nsa nka no, onipa kɔ no awu. Wɔnyɛ ama no. Obi de ne nsa apia obi, wɔammo no o. Onipa kɔ no awu, wɔnyɛ ama no. Nti owuo deɛ, sɛ woma owuo akɔ aba a, owuo nso bɛgye wo so deɛ ni a. Sɛ mekɔtwaa movie wɔ paako so. Paako so, Busɔ Ben Nyako movie. Yɛfɛ no Ahyehyɛ Live. Na mede girls bi kɔɔ nsuo ho. Me ne ɔtɛlɛ mu nyinaa na kɔɛ. Girl no yɛ maame ɔta na maame ɔta no bɛwura ne mu. I swear. Girl, ɔne maame ɔta no wɔ covenant o, but onim. Ɔkɔgyina nsuo mu a ɔkɔnjɔ ɔkɔnjɔ na ade no bɛwura ne mu. Meto nyame. Ɛbaeɛ no, n'ani nyinaa asesa, ne kasa no asesa. Afei ne nsɛm a ɔka nyinaa yɛ mystery mystery. Yɛtwa movie a saa nkurɔfoɔ no nya nsunsuansoɔ. Obi wɔ ɛbɛma na portray maame wata spirit. Obewie na spirit ne te ne mu na ɔpossess. Movie bi ba yɛfrɛ no Karishika. Wahwɛ da? Nigeria movie no. Girl na ɔyɛ spirit Karishika Karishika. Owie na ɔpossess. Yeah. Owie no ɔba wo deɛ ma wɔn ago. Owie ɔde ne ho kaa no wɔ wuram. Ɔno ara na ɛhyɛ ne ho akɔmfo. Abusuafoɔ mema nyina ho akwaaba de ba by Grace TV GH so. Megye di paa sɛ Twedeampo Nyankopɔn adom abusua obiara ho yɛ. Ɛ adeɛ kye na sɛ yɛante asɛm foforɔ a mpanyinfoɔ aka ama yɛate aseɛ sɛ ɛyɛ a na yɛkyi. Na abusua asɛm nwanwa bi asi Da bi a wɔne yɛn nim de ɛfa sunsum mu nsɛm mu ka ma yɛte aseɛ sɛ wiase yɛ te ɛnna hɔ kwa koraa. Abusua, ne nyinaa ne sɛ ɔn sɛ woba yɛ man Ghana mu ha eh, nipa yɛ nyame deɛ a obi wɔ hɔ ebi a otwi pragea yɛtumi de no si pragea so ne ade da no ɛberɛ ada no no wote pragea so. Obi yɛ tikyani a yɛtumi de no gyina bɔɔdo anim na ɔkyerɛkyerɛ ɛberɛ a yɛde da no no. Obi nso yɛ sɔfoɔ a yɛtumi de microphone kura no sɛdeɛ ɔpreachi. Na ɛno na yɛn nua baa bi yɛ obi a ɔnyɛ Ghanani, ɔwɔ ɔman a yɛfrɛ hɔ sɛ Liberia. Na ɛno na ohuu saa nneɛma no a ɛkɔ so wɔ yɛn man Ghana mu ha no ara. Ɔte n'adwuma mu, ɔyɛ banker nti ɔte adwuma mu as a bank manageress anaasɛ as a banker, ɔyɛ adwuma wɔ bank no, teller no mu adwuma. Ɔte hɔ no ara na abusua ɛ sɛbi ɔhyɛ da yɛ ne ho te sɛ deɛ ɛ wawuo no. Sɛ nka owu wɔ Ghana a, ɔyɛ banker yi deɛ nka yɛde no bɛtena afidie anim sɛdeɛ nka wɔreyɛ adwuma no ara. Ɛna ɔte hɔnom stiff, yes. Nti video no na ɛda so no abusua. Yɛn nua barima yi, yɛn nua baa yi a ɔda so yi, ɛɛ ɔyɛ banker wɔ Liberia man mu. Nti ohuu sɛdeɛ Ghana obi wu a yɛsi yɛ no no, ɛna ɔno nso yɛɛ bi sɛ ɛneɛ ɔyɛ banker yi, sɛ ɔwɔ Ghana ɛna anka wawu wɔ Ghana a, anka yɛde no bɛtena hɔnom saa na anka ɔte afidie anim na sɛbi asɛ deɛ wɔyɛ adwuma no, ɛna ɔde asaawa ɛɛ ahyehyɛ n'aso ne hwene mu sɛdeɛ yɛn nyinaa hu no. N'abusua, na yɛn nua baa yi yɛ video de bɛtoo TikTok on October 1st, yɛwura bosome du yi ara mu, ne da edi kan. ɛna ɔde video no bɛtoo TikTok. Ɔde bɛtoo TikTok no abusua, deɛ ɛteɛ ne sɛ nnipa bebree na ɛkaa nsɛm de faa ho, ɛne amanfoɔ kɔmɛntee paa. Ɔde bɛtoo TikTok yi ankyɛ, nnawɔtwe kɔ nnawɔtwe mmienu ntam, yɛn nuabaa no ayɛ Nyame dea. Na asɛm no ani yɛ nyan, ɛmu ɔwerɛm paa berɛ a sɛdeɛ asɛm yi si teɛ nti, wohwɛ a video no na ɛda so a yɛadi kan aka ho asɛm no. Ɔde bɛtoo TikTok, ɔnyɛ hwɛ comment no bi a amanfoɔ de bɛto dwa. Na ɔnya nwui nti ɔde bɛtoo TikTok na obi kɔmɛntee sɛ rest in peace, please help me greet my lovely grandmother okay, take care bye. Nti saa berɛ no na ɔnya nwui, obi bɛkɔmɛntee sei, ɛna nnipa bebree bɛkɔmɛntee sɛ rest in peace, kyerɛ sɛ na ɔte ase but amanfoɔ kɔmɛntee saa nsɛm no, obi nso rest in peace in advance ɛne adeɛ a, na ɛno ɛna naawɔtwe kɔ naawɔtwe mmienu ntam ɔbaa na ayɛ Nyame dea. Na asɛm no ani nnyan, ɛboro adwene ne nteaseɛ so nti, yɛretwe abɛn wɔn a yɛnim sunsum mu nsɛm, na yɛabisa sɛ, 'So asɛm a asi yi deɛ yɛdwen ho a yɛnte aseɛ? Wɔate bi, na deɛn na wɔka afa ho? Deɛn anammɔn koraa na yɛn a yɛaka wɔ akyiri yi ntu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔhaw ne amanneɛ yi sei mma yɛn so? Nti ka me ho na yɛntwe nkɔmmɔ. Nana, apom bɔkɔɔ deɛ? Chairman, biribiara bɔkɔɔ. Yɛda ɔbɔ adeɛ ase. Hyira nka Nyame. Amen. Ɛnɛ deɛ asɛ kyɛn daa. Ɛɛ, sese ma me meyɛ adwuma. Okay. Na na sɛ meyɛ adwuma na abaeɛ nti no. Eh, adeɛ a yɛbɛka ho asɛm yɛ owuo asɛm. Owuo so yɛ kɔkɔɔ ne tuntum. Nti no, wei so mede bɔ adane frɛ nsamafrɛ. Nti ɔsɛ mehyɛ na mede ka owuo ho asɛm kyerɛ nnipa bi a wɔrehwɛ yɛn mhm. a ɔyɛ Ghanani a ɔwɔ wɔyɛ wiase nnipa nyinaa sɛ Owuo wei, yɛmfa nni agorɔ. Owuo yɛmfa nni agorɔ. Mm. Wow. Nana, eh, deɛ asie nie, ababaawa no, TikTok so ɛna ɔyɛɛ video, wɔn sɛ bi tumi ba ɛsɛ trending, oh, yeah. na obi yɛ trending ne ho. Ɛna ɔyɛɛ video no bɛtoo TikTok so a, ɔse sɛbi ɔyɛ banka na nka ɔwɔ Ghana a, sɛ yɛ na nka ɛbɛda, na ɔde sɛbi ayi hwɛ hwɛhwɛ n'aso, ne ho yi, asawa hwɛhwɛ ne ho mu a, ɔte hɔ stay for nka ne ho. Ɔde bɛtoo dwa October 1st. Yeah. Na awɔtwe kɔ na awɔtwe mmienu ntɛm, ababaawa no ayɛ nyame dea. Menim sɛ wate bi. Wahu bi. Ɛfrɛ prɛko pɛ w'ani twaa video yi so sɛn na ho kɔ asi deɛ wada no. Ɔn sɛ ɛnɛ wiase no yɛse computer age nti yɛde abrabɔ to kyakya. Mhm. Owuo ɛdeda amansan kɔn mu. Owuo ɛteta ahan so. Nnipa wɔnum asɛm ɛne wo nneyɛɛ na ɛma sunsum bi ɛgye wo. Ɛyɛ dɛn na ababaawa yi ɔkɔ de kamera sii n'anim ɛde asaawa hyɛɛ na ne hwenem ɛyɛɛ sɛ wawu ɛno yɛ baako ɛde adwene na ɛbaa ne tirim mhm. sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ wiase nyinaa sɛ deɛ Ghanafoɔ yɛ no ɔno nso wu a kɔwu wɔ Ghana anka ɛbɛyɛ bi Ɛno yɛ mmienu. Obiara wɔ kwan a ɔfa so kra ne Nyankopɔn. Obiara wɔ nnome a ɛda n'abusua mu. Obiara wɔ asiane ne mmusu a ɛdi n'akyi. Mm. Adwuma bi a woyɛ biara no, ka ho sɛ nnipa ani hwɛ wo. Obi wɔ a ɔpɛ owuo bɛtɛ ɔnya wo. Mm. Nanso wokɔyɛ mfonsoɔ yi de asaawa hyɛ wo hwene mu na obi twerɛ rest in peace. In advance, eh, wɔn de ma no saa sɛ wɔn yɛ. Na sɛ na sɛ wawu woyɛ te ase awuo. Mm. Adwuma a woyɛ bi a adwuma no na obi kura esi asikan. Ebi a obi ani bere position awɔ. Mm. Ebi a wabusua mu no owuo deda amansan kɔn mu ebi a wabusua mu nyini nkyɛ. But wonim abusua no agyinaeɛ a wokɔ gyinaeɛ because wonyɛ Ghana ni. Nti wonte amammerɛ ase. Mm. Nti woyɛ deɛ yɛsi Ghana ɛda social media nti woyɛ bi ama amansan nso atweetwee ɛde ayɛ sereɛ. Bra obi aka akyerɛ obi sɛ wotwɛn na abɛwu onipa kɔ no amfa ne nsa nka no onipa kɔ no awu wɔnyɛ ama no obi de ne nsa apia wɔ bi wɔammo no o onipa kɔ no awu ɔnyɛ ama no nti owuo deɛ sɛ woma owuo akɔ aba a owuo so bɛgye wo so deɛ ni a wow because owuo nnɛ owuo no aba no ɛnyɛ bohu akora ketewa no wawu bohu mpanyin no wawu first na mpanyinfoɔ na ewu ɛnɛ nkɔla nyinaa ewu because efi a wofiri mu mantam a wote adwuma a woyɛ no ɛyɛ sikan bɛn na wɔ nipa bɛn na ane wɔ w'adwuma a wɔyɛ deɛ na yɛde gyina adwuma no ebi yɛ na adwuma no koraa aduru mmerɛ sɛ yɛde obi yɛ sacrifice ɛna wɔbɛgyina hɔ sɛ wawu nti rest in peace nti wadi kan atɔn ho dada wɔn ebi yɛ adwuma a wowɔ no obi pɛ wo position na abɛgye onipa kɔ de wakɔ baabi sɛ nipa kuro yi asɛm nto nana nwo wakɔda social media sɛ neɛ waa na watɔn ho ɛna comment ɛba video no ase no kyerɛ sɛ amanfoɔ aku wɔ wie nti wɔyɛ te ase awuo owuo wei ɛyɛ waa ho mfomso wuo because obi a wo mmerɛ nso waa na wakɔ da adi sɛ wopɛ sɛ wowu because wakɔ tena ase na ɔde camera si so na ɔde asawa ahyɛ ɔhwene mu deɛ wawu nti me me ne obi kasa a meyɛ careful me ne obi nya asɛm a meyɛ careful because obi wɔ hɔ a ɔnam wawu yɛpɛ deɛ yɛde asɛm bɛhyɛ no ɔn me ne ogyina mɛtumi apia wotɔɔ fam a wawu ebi a wawu dara nam wɔ. Manya amane, manya asɛm. Nti obi so sɛ wo twɛn na abɛhu. Adeɛ kye ne atwa onipa ko no agu dam. Woka obi ate nti wanya amane. Nti nipa biara no to a owu deɛ mfa nni agorɔ. Me owuo yɛ mmienu anaa owuo yɛ mmiɛnsa ka mefa baako nni agorɔ. Because nipa bi de owuo di agorɔ. Obi tumi sɛ me menya sika na sɛ mewu kura mepɛ. Ampa obɛnya sika no wawu. Da sika bɛka ne nsa no wawu. Obi sɛ me menya aburokyire kɔkora na mewu ampɛ. Ɔforo pire no pire no kɔsi fam ara no na wakɔ akɔwu. Nti nipa wɔnum asɛm ɛna de wɔwuo ne nkwa brɛ wo. Nti nipa biara sɛ ɔka asɛm pa ma ho a Onyankopɔn tie. Woka asɛm bɔne ma ho a honhom bɔne tie. Nti wɔsɛ ano ɔdi nkyiri ne mako no ara ɛna ekum na ɛma nkwa. Nti wɔnum asɛm deɛ ɛyɛ careful because adeɛ aberante ababaawa yɛ ɛyɛ wiase ɛyɛ wiase nyinaa. Nti obi sɛ ah abraba wei wagye mi o ɛnneɛ mɛ mɛto abɔ no ama no awu. Tiɛ na obi hu video obi hu video na. Ɛsɛ wei wɔn na yɛ n'adeɛ. Dɛ woyɛ w'adeɛ. Dɛbi obi so bɛsɔ ama wawu paa. Yɛ tete tɔ wonim tete wate tete asɛm da. Yɛ na na wobɛkɔ na wɔn te wɔɔto da me na obi ɛretwam. Wɔn sɛ wei ɔhyɛ drɔs tuntum wei so ɔhyɛ drɔs fitaa wei so ɔ ɔ ɔ ne obi baako na poli ɔbɛwie na ne drɔs wei sɛ manka. Obi so anoa aduane a ɔde ama ne ba sɛ ɔmfa nkɔma ne kunu wei sɛ nkate kwan wei sɛ abɛ kwan wei sɛ na wawu aduane no ahwie agu wɔ sɛ ayɛ mankasa yɛ abɛ kwan wokɔ sire mu a ɛkyɛ asɛm yi ɔn sɛ kyɛ yɛwɔ pepefoɔ kyɛ bi wɔ hɔ wode kɔ ha a ɛwɔ deɛ kyerɛ wode kɔ ha deɛ kyerɛ wode kɔ ha deɛ kyerɛ sɛ wode kɔ w'akyi a kyerɛ sɛ tumi bi antimi wobɛtumi asɔ wahwɛ ɛno nti na sɛbe yɛ nananom akɔmfoɔ wɔkɔ adwabɔ a obiara mfa bosom a ɔma sika nkɔ ɔde bosom a ɔyɛ protection ɔyɛ ɔyɛ sa ɔyɛ ɔyɛ sasa ɔyɛ brafoɔ na ɛkɔ oh, wate ase because obi to ɔbɛgye mm, challenge paa obi kyɛ sɛbi ɔpem so onua ba wuye asante ma wuye yi ɔdawuruma hwɛ akɔnfo ɛbaa hɔ no. Challenge a wɔn challenge no but wɔn ho no mm. ɛyɛ sunsum na ɛko nye nipadua na ɛko wɔn deɛ mɛkyerɛ no sunsum na ɛko mm. ti sunsum tra wei no wapete sunsum tra no wapete mm. a wɔn kɔnfoɔ ne kɔn otum sɛ yato no but wɔhuri nti obi kɔm na obi yɛ se a obi ka ne nan ato sisi a ne sɛ osunsum nyɛ den a watena osunsum so obi kɔm na obi sɛn ɛnɛteɛ tugu wɔn ase a watena osunsum nti saa na wɔn nyinaa no. Nti ababaawa yi deɛ nyɛ obi na eku antwi. Boosia ko na de ne ti agye akyerɛma ma Asanteman. Nti ɔbaa no, ɔno ara na ɛpɛ ne nkwasi awuo na wawu nkwasi awuo. Nti saa mmerɛ yi, ne saman ɛresu. Ba saa mmerɛ na ɔbɛkaakae. Ne saman no bɛkaakae. Sɛ ɛdeɛ koraa na mete ase mekɔyɛ saa nkwasi adeɛ wei ame yɛ kume. Na basi yɛ se ɛnome a ɛnyina so agyina. Enti wɔn a na edi n'agorɔ a, sɛ nka ɔnyɛ obi abɔne na obi agyina so sɛ ɛneɛ saa deɛ mɛku wo ampa. First na wabusua na ɛtumi ku but ɛnɛ obiara tumi ku. First wabusua ni anyɛ wo abɔnten ni tumi ɛnɛ deɛ sunsum mu abonsamsɛm nyinaa ayɛ universal. Ɛba ne sɛ na nneɛma adane saa. Sɛ Ewiase adane. Nti deɛ asase pɛ no yɛmfa ma no. Deɛ Onyankopɔn pɛ yɛmfa ma no. Nti yɛgye ayɛ mu atrɛtrɛ. Nti ahonhom no ayɛ wɔn nenam. Ɛna wɔn wɔn apakagyi wɔn ho. Nti wo sɛ m'abusuani no na mepɛ sɛ meyɛ wo a, metumi ma abɔntene bɛyɛ wo. Wokɔ na wo kra mu ɔha abɔntene tumi peke nti ɔgɛ na ne kra mu ɔha ti na wawuo no. Nti nipa biara wonam a mepakyɛw. W'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ. Mm. Mede Nyame di srɛ wɔn sɛ hwɛ wo kasa mu yie. Hwɛ wo nneyɛɛ bi a woyɛ yie. Mm. Wate aseɛ? Mm. Ɔbaa bi wɔ hɔ a wɔnyam na wɔde ne foɔ bɛto social media. Ɔbɛwo na wo mbɛ di papapapa. Ah, nso wakyerɛ wode akyerɛ amansa ka daabi nye nyame bra kamera yɛ si wei mhm. ɛyɛ satan ah. ɛyɛ nyankopɔn ɛkuta mhm. ɛkuta aya ano den nti kamera nsuo a yɛyɛ bridge to so no sɛ wɔpɛ sɛ bridge no yie a obi de ne kra sacrifice wɔn de camera kɔhyɛ nsuo no ase atwa atwa spirit no ɛkye na nsa na wɔatumi ayɛ oh, nti lens a yɛfrɛ no lens no mercury de yɛ na no ɔden nti obi a ɔwɔ spirit wotwa ne picture ɛma Wate aseɛ? Nti obi a wɔrehwɛ yɛn no, wo woyɛ adeɛ a, mɛmfa wɔ w'adeɛ wo sikiti mmɛto so social media. Obi wɔ hɔ a ne nsɛm biara no ɔde ato ɔde camera ato so. Obi didi koraa no ɔde camera ato so. Obi yɛ nneɛma bi koraa no ɛnneɛma bi wɔ yɛmfa nni agorɔ asetenam this time o. This time ɛwɔ yi biribiara yɛ aniberɛ. Wonam obi obi ani brɛ berew no. Anaa wonim saa? Bra gyɛgyɛgyɛgyɛ wokɔ bɛyi obi obi dwe ho adwembɔne ɛka ɔno nko na nka wosrɛsrɛ ɛka ɔno nko na nka wakɔnya asan ɛka ɔno nko na nka amanneɛ bi ato anaa wonim saa? Nti nipa deɛ ɔne ne kɔba no koraa ɔno suro ne kyɛ obi a ɔte abɔnten deɛ ɔne ne to nsa didi deɛ ɔne ne fa adwene no ɔne na ɛtɔn woɔ nti me menam a me kasa yɛ different me ne yɛ yɛ different me mento meto me nsa 35 years ni mento me nsa da me sɛ me me mɛbo daabi me nka sɛ mɛbo me nka sɛ mɛkum me nka sɛ twɛn da sɛ biribi wɔ me tirim a me nka no ma no ɛwɔ me tirim nti nipa bi a ɔto a hwɛ wo kasa yie na hwɛ wo ne wo ne yɛ yie na hwɛ w'anam yie na hwɛ nneɛma a wode ba abɔnten yie. Social media no tumi bi wɔ mu ana ana tumi. Social media abɛyɛ spirit na na aborɔfo na ayɛ ayɛ de di agorɔ. Na aborɔfo buroni bɛyɛ n'adeɛ no na incantation rituals a wɔyɛ agu so ama ada abɔnten tiktok ɛnyɛ kwa facebook ɛnyɛ kwa youtube ɛnyɛ kwa there there are a lot of sacrifices there are a lot of uh, direction wɔn ayɛ agu so no nti wɔn sɛ wotoɔ na ɔni banda ne bibi ɔsɛ kɔtɔ banda. Ayi ayi nokorɛ sɛ bɛyɛ 30 minutes 1 hour kora wɔn kɔ media no so a. Na wɔn pepe ɛna fi sɛ ɛkwa. Ɔsɛ ne bi ahɔ ɛfɛ. Dabi dabi buroni pɛ sika ee ade na wɔyɛ na sika ma no nti sɛ tiktok sika aborɔfo ni nya wɔ so. Hwɛ Facebook adeɛ adeɛ sika buroni nya wɔ so nti ɛnyɛ kwa phone yi so yi ɛnyɛ kwa network yi so ɛnyɛ kwa MTN Vodafone Airtel wɔn mu nyinaa ɛnyɛ kwa daabi science daabi nti wokɔ aburokyire a yɛ aduru a yɛnom yi ɛyɛ hɔn mo na ɛyɛ ɛyɛ riches abayifoɔ ɛna ɛyɛ aduro fa ah doctors foɔ nyinaa wɔ power. Yɛ doctors nyinaa wɔ power. Ɛnyɛ kwa. Dɛ nyame de adom no. Adesua deɛ wɔ hɔ o. Pɛ sɛ woamfa power wobɛtwa obi yam. Woayɛ mistake. Doctor bi tumi gye obi awoɔ. Na wɔwɔ firi n'ase aba nti ɔni ani a na nka ɔbɛgye nipa no awoɔ. Nti biribi a yɛ biara nna kwa o. Nti yɛ adwuma biara yɛ yɛ a lot of secrets bi wɔ mu a ɛmfa mma abɔnten. Wɔn deɛ meyɛ no. Nti adwuma biara ɛyɛ law bi a ɛyɛ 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 secretive adeɛ. Nti nsɔre bi wɔ a ɔkɔ a wɔn mfa wɔn secret adeɛ mpia abɔnten. Yɛ wɔn nsɔre bi wɔ ɛkanka aladuna ne wɔn wɔn mfa wɔn nsɛm mpia abɔnten but there are there are a lot of rituals wɔn yɛ. Na na yɛnhwɛ wɔn a bɛ kɔmɛnte wɔ aseɛ aba ababa de video no bɛto hɔ ɛɛ ebusua yɛn ntumi mmɔ nnwom no yie because nnwom no copyright ne adeɛ nti ababa de video no bɛto hɔ wɔn sɛ amanfoɔ bɛtwerɛ rest in peace in advance. Ɛne adeɛ ne amanfoɔ bebree ku no koraa wɔ comment section hɔ. Wɔn Ghana sɛbi kuro no mu mmira ntumi ne wɔn ni bi wɔ sɛ ne yɛ bi a. Oh dabi sɛ ɛyɛ video na ada bɛto abɔnten. Ɛna sɛ nipa nte ase na mo sɛ. Dabi sɛ wo wo kyerɛ sɛ wɔwu. Ɛna nipa no so dabi wowu wɔ Ghana. Wɔn nso sɛ neɛ rest rest in peace in advance. Wɔde ka kun dada watwerɛ ama wo. Ɛbɛyɛ dɛ neɛ yɛ yɛakye no ɛyɛ ntwerɛ wo na ade bɛto hɔ na watwerɛ. Ɛbɛtumi aba sɛ wɔn twerɛ saa no kɔ wɔn wɔ ani anaa. Ɛbɛtumi aba sɛ wɔn twerɛ saa no koraa no obi adwen ho sɛ ade yi mepɛ no wɔde ne ho aba nti nɛ ɛma no advance makɔyɛ no aku no nti ntwerɛ mo twerɛɛ no ntwerɛ sɛ duabɔ no yɛmfa yɛ ano nka ho obi tumi test wo duabɔ ma ne nya yɛ saa wopa yɛ obi bɔne a ɔwɔ ani na okuta spirit no wɔntwerɛ wɔn test duabɔ ɛbɛfa so ɔfrɛ a wɔmfa wɔde test dua bɛhwɛ message no wohwɛ oni bɔɔs wɔ ane dua no nya ho te sɛ first ɔn sɛ obi dua yɛbɔ obi dua no nafu ho no bɛtɛ ne nafu ho no wɔfu ho no sɛ abosom no koraa ne nsuo no koraa apakagye wɔn abrande wɔn mɔden aba wɔfu ho so wɔfu ho anaa bɔnsi abɔ odua sɛ yɛbɔ odua bɔnsi wofɔn Ɛtwetwe wo mogya kakrakra, wobɛhu sɛ wo honam yɛ wo basabasa, woda na wonenam nsuo nsuom, wobɛda no na wodwale nsuom. Ebi wɔ hɔ a wɔsɛ spiritual marriage, ɛfa yɛ duabɔ. Nti bra, wonam afutuo a mede ma wo ɛne w'atiefoɔ no ɛne ahwɛfoɔ no sɛ ma w'ani nna hɔ. Ewiase no nna hɔ kwa. Sunsum no a aba no, wɔn nenam wiase. Bonsam, owuo nenam. Ɔpɛ deɛ ɔbɛyɛ mmerɛ no wabɛfa no. Ɔpɛ deɛ ne kwan da no ho no wabɛwura ne mu. Wɔn nenam wiase. Owuo bɔfoɔ no nyɛ baako pɛ o. Ɔdɔɔso kyɛn nnipa ɛwɔ asase so. Owuo bɔfoɔ. Ɔdɔɔso kyɛn nnipa ɛwɔ asase so. Ɛna deɛ nnipa ewu no, ɛdɔɔso kyɛn wɔn a ɛwɔ wɔn. Nti abrabɔ no wote hɔ a yɛ careful. Na wiase no nna wɔ kwa. Nsamanfoɔ ɛɛpɛ dodoɔ na ateasefoɔ tie mpanimfoɔ o. Mhm. Nsamanfoɔ pɛ dodoɔ nti samanfoɔ no wɔn wɔn asi yɛ na ɛnyɛ enum kɔta koraa. Nti wɔn pɛ sɛ nnipa bebree ba. Saa first no na obi nyini na obi tumi di 140, 130, 200 years na ɔno wawu. Ɛnɛ saa de na wohu. Ɛnɛ obi bɛdi 13 years wobɛkɔ going too soon what a shock. Ɛnɛ nkɔlaa nkɔlaa na ewu because first ne bɔne ni hɔ. Ne yɛ suro yɛ Nyankopɔn. Obi wobɛkɔ w'adeɛ da hɔ obi mfa. Obi mbɛdi obi yere. Obi nkɔdi obi bɛfa obi obi mbɛ obi obi mbɛdi adansekuru mu ntu obi so. Ɛnɛ so obi bɛ bɛdi adansekuru mu ato obi so. So nipa kɔ na ɛyɛ adansekuru mu a ɔntrɛ sɛ gu n'anim ase. Ɔntrɛ sɛ ɛne ne yere mbɛda. Because ɔne ne yere wo ne ne yere ada no. Wɔahu o but wayɛ ne yere ho adeɛ ɛwɔ sunsum mu. To ne wo de wo bɛma kɔ sɛ ɔbaa n'anan mu n'ano. Wokɔɛ no na ade no abɔ wo. Obi obi adeɛ woyɛ obi adwuma otua wo ka wowia no wonim kɔ ɔfa so nya ne sika. Ebi yɛ ɔbɔ dua to ne sika so woyɛ ano akɔwu. Wate aseɛ obi ne obi yɛ adwuma adwuma no adwuma no guru adwuma no agye din bosome ne afe bi ɔyɛ sacrifices obi wɔ a ne kra ha na ade no anya no. Nti wiase no ɛna hɔ kwa, biribiara ni ɔda hɔ kwa. Nti asase no hia mogya. Nti mogya no woanyɛ careful a, wo na asase no yɛde wo bɛgyina ama asase no. Asase ketewa bi a wobɛyɛ biara bɛtumi de wakɔ. Biribi a wobɛyɛ biara kwan da ho. Nti ɔno a na atwe owuo no aba ne ho. Nti owuo no sɛ ɛyɛ ne tiri weeks. Nti wɔn sɛ wawu. Nti yɛsɛ no gye sɛ yɛde ne tena hɔ saa. Yɛde ne tena hɔ saa yɛ ɔpɛ na ne ne kra aba ne ho. Sɛdeɛ ɔpɛ no wanya. Saa deɛ na ɔyɛɛ no na sɛ ɔno ara pɛ sɛ. Ɔno ara pɛ sɛ owu. Ɔno ara pɛ sɛ ɔba asamado. Nti wɔn obi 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 anum asɛ me na me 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 sɛ me wu kura me pɛ. Adeɛ bɛkye no wawu. Ɔsɛ na ɔde di agorɔ. Ɛ owuo yɛn fɛ owuo ni agorɔ o. Nananom sɛ ɔmo nim yakoma mu. Dabi nana nim wakoma mu. Wɔsi deɛ ebɛfiri wɔn anum bɛba na asa akoma so. Wɔsi deɛ abu akoma so na efiri anum ba. Wate aseɛ nti efiri wɔn anum asɛ me me wu paa paa me pɛ no. Ampa adeɛ bɛkye wobɛwu. Nti nipa biara wɔ me menka asɛm bɔne maa me ho da mɛtɔ kaa ne mentɔ kaa sɛ nyɛ wasɛm mɛsi dan ne mensi dan nyɛ wasɛm nti nipa bi ato aka asɛm papa maa ho asɛm papa a wɔbɛka no akɔla ɛsɛ wɔbɛtɔ kaa ɔnam na wɔbusabusa kaa boɔ nipa bi a wɔbusabusa adeɛ boɔ efie mpɛ sɛ efie ɛbɛkɔ so bɛsɛ ampa no n'anum asɛm ne n'adwene no ɛbɛba mu. Wate deɛ meka no ase? Nti nipa bi ɔsɛ ɔdwe adwene pa. Obi a no ka asɛm pa. Obi ɛna awurade deɛ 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 awurade gye mi bɛsi bi a ma pene so. Ampa so awurade de wobɛsi wobɛpene so. Ɔde wo si ohia ma wapɛ. Kɔ Bible sɛ bapɔ mu bɔne mu ɛmfa aseda ma Nyankopɔn. Bɛte me biribi wɔ a memfa aseda ma Nyankopɔn. Ɛyɛ nkwasi asɛm ɛyɛ nkwasi akotation. Ɛyɛ twerɛsɛm bi na nyame ɛna na nka saa ɔmo twɛ nka ɔmo ntwerɛ saa saa word no. Sɛ bia ne nyinaa yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ nyame animuonyam bɛda adi wɔ yɛn abrabɔ sɛ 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 wotue wotue na wo na wo na abu na wo wo na no nti wotu hwi mu ase nyɛ woda awurade ase na na ɛnyɛ mɛ nkɔ asɔre ɛnkɔ kyerɛ awurade sɛ awurade mfa bɔ ne nkyɛw nipa bible sɛ o o o kristoni Ɔhuu sɛ Okristoni ne n'asefoɔ resrɛsrɛ adeɛ da. Ɛna ɔse ɔmma nsɔhwɛ a ɛboro so ɛmma wo so da. Nti woyɛ Kristoni a, ɛni kwan sɛ woka asɛm bɔne ma ho. Ka asɛm papa ma wo ma ne wo ma. Because obi wɔ a wadome ne ba. Wo wobɛyɛ yie paa, wobɛbrɛ ansa na woayɛ yie. Ɔka ne saa kwa o. But akora na mpa akora ne brɛ. Obi wɔ sɛ ne ba ɔbaa deɛ akasɛ kɔdu. Mɛma so mu nnu da. Akora no so anyiniɛ no, ade no akɔ nsunsuansoɔ. Nti ɔma me aka bi akyerɛ wo da a, mepɛ akyɛw. Kɔpɛ ntoma na pɛ mpaboa ka ho ne fa kɔpɔ maame kyɛw bu nkotodwe. Maame asɛm aka no reverse no maame. Because maame hyira wa tumi wɔ mu kyɛn ɔsɔfo. Maame hyira wa tumi. Dabi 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 ma dabi meba wo. Maame na ɔda ne yam bosome nkono. Ɔno na ɛyɛ wo mogya. Sɛ wo maame, obu nkotodwe wo maame de ne nsa to so sɛ mesrɛ wɔ soro ma wo sɛ yiedie ne sika mmra w'abrabɔ mu. Deɛ ɛyɛ nnome biara mfiri wo so a, wɔmpa bɛyɛ yie. Nti bu w'agya no, nti Bible sɛ di w'agya no wo nan ni na wo nkwa aware. Word a Bible ka, ɔsɛ Bible nsɛm bi wɔ a ɛyɛ nyinasoɔ paa, di w'agya no wo nan ni na wo nkwa aware wɔ asase so. Nti nipa bi ato hɔ sɛ wodi w'agya no wo nan ni. Nti mɛmma wo na ɛnni ya wɔ ho. Mɛmma w'agya ɛnti nisuo wɔ ho. Obi wɔ hɔ a ɔnya sika a ɔmfii ne na ne n'agya. Wo maame so no, wɔbrɛ ansa na wɔhwɛ wo ansa na woyɛ yie. Bebrebe wɔn maame abrɛ. Maame bi nam ɔsɔre ahomakye ɛkɔpere ɛma ne ba wie university ɛma ne ba kɔduru abotire na wakɔfa ɔbaa bi. Ɔbaa no sɛ mɛnhwɛ wo maame ampa so na ɛda hɔ ɔnhwɛ no. Nti maame no ho a. Ɛyɛ nnome ma wo. Saa wode ɔma me saa na obi de wo ba so de bɛyɛ wo. Nti wiase no ɛna ɔkɔ nti woka asɛmpa ka nti ababaawa sei no ɔno ara na ɛde owuo ama ne ho me ne wuo no woka me nhwɛm koraa me nhwɛm because wagye mi. Oh, Daabi nyɛ mfonsoɔ wagye mi because deɛ woyɛ yɛ wagye mi. Social media so deɛ wɔn sɛ Daabi social ɛ me ho video bi wɔ ho ɛwɔ social media gay bi ka funu ho funu da ho asɛm na otumi deda funu ne wawu da hɔ ne wafrɛ alo ɛɛ abusuafoɔ mo de hyɛ no wɔn ti n'anim koraa mo mmra mmɛ ne ne bɛkasa onipa no ba ɛɛ adoa ti wɔ anim na abɔkɔ bɛhwɛ ɔse nantumi ma no ɔse ɔmɛtumi ama no ayɛ na ɔkɔ ɔno ɔkɔ ne funu asɔre ayɛ ntina abɔ omi duku. Awɔ kreti anaasɛ sɛ. Ɛyɛ cretin ɛyɛ video ɔde yɛ acting but wonim hwɛ sɛ nipa na ɔde ne yɛ saa adeɛ no sɛ ne kra mu ɔha ɔde yɛn ɔbɛkɔ nti obi de yɛ saa adeɛ no a mepa akyɛw wonni bɛ wonni bɛ yi a ɛnyɛ ne ɛden. Sɛ wɔn a wɔyɛ movie kura ɛkyerɛ ayɛ sɛ yɛsɛ wɔwu no. Bebrebe bebrebe wu sɛ me ma direct movie ma direct movie ma produce movie 36 years ni. Wɔn a ɛde wɔn yɛ mesi mi kotwa movie wɔ paako so. Paako so busɔ bɛn na nyako movie. Yɛfɛ na sesa ayɛsɛn live. Na me de girls bi kɔ nsuo ho. Me ne ɔtɛlɛ mu nyinaa na kɔɛ. Girl no yɛ maame ɔta na maame ɔta na bɛwura ne mu. I swear. Girl wɔne maame ɔta no wɔ covenant o but wɔnim. Ɔkɔ gyina nsuo mu a ɔkɔnjɔ ɔkɔnjɔ na ade na bɛwura ne mu. Meto nyame ɛbaeɛ no n'ani nyinaa asesa ne kasa no asesa. Afei ne nsɛm a ɔka nyinaa yɛ mystery mystery ɛna yɛde no kɔɔ dɛm na guy baako yɛfɛ no kwabi ne wɔn nso yɛ powerful nso no ma petition wabo ɔkɔtu maame wɔ tete ma guy no si hwi na so mu so asa nna na wakyea that time benanja ko no yɛ powerful sɔfo ɔna na na mekɔ n'asɔre wɔn o me ne no kɔhyɛɛ dan mu o ɔno ka nyame asɛ na me nso meka nkye ɛna gɛɛ no ɛtetee n'ani so wate aseɛ obi wɔ a movie bebree yɛtwa movie a saa nkɔfoɔ no nya nsunsuansoɔ obi wɔ ɛbɛma no portray maame wata spirit obɛwie na spirit no te no mu na ɔposɛse movie bi ba yɛfrɛ no karishika wahwɛ da Nigeria movie no girl na ɔyɛ spirit karishika karishika owie na ɔposɛse yeah owie no ɔba wo deɛ ma wɔn ago owie ɔde ho kaa no wɔ wuram ɔno ana ɛta ɔno ana hyɛ ne ho akɔnfo ekun ne ho ɛna Ghana movie bɛfɛ no time o time wahwɛ da Kwame Owusu ansa ne actor akɔfɛ Nadbanini Nadbanini okogyina abotan so. Wɔn na yɛ Ghana Nigeria movie. Ɔkɔgyina abotan so ɛyɛ kɔnfoɔ. Botan no ɛyɛ spirit na ne wɔn nim. Wɔn amfa nsa ansere. Na adebane ne wie na spirit ne te mu. Sɔfo bi na tu maa no. Owie na odwane kɔtena abɔkyi egya egya esi ne twa. Asɛm a meka obi ɔhwɛ wahwɛ sini ne da bi abɛhu. Enti movie movie twa ɛyɛ spirit a ɛha amanfo papa. Ɛsɛ na yɛkɔ adwuma yɛ yɛ hu. Sɛ wo adwuma deɛ ɛyɛ interview na woyɛ. Dabi sɛ interview nkɔ nkɔ pray adeɛ nkɔ act adeɛ sɛ wokɔ act sɛ saman wɔn hwɛ mi kɔ twa movie bi wɔ boɔ ho groto na dɛ ah mi nua baabi fɛ no tago wɔ akra lezi ɛna me wawu yawure pun ama na wu ɛna me maa ne pam mfunu ataare ɛbɛtena na gɛɛ bi ne fɛ no bii. Kɔkɔkɔkɔkɔ sɛ girl no pɛ wuro no apire yɛamfa ama no girl no wɔ spirit Lizzy ɛda a wada no o na ɔbɛso da na ɔhyɛ atade nam asieɛ ɛnyɛ ɛnyɛ acting no o wahyɛ atade no awie na ɔnam atade no sɛ asieɛ ti sɔfo bi na ɔwɔ boɔ ho ne ti tantantan bi anɔpa Lizzy twam na ɔsɛ maame bra w'ataade na wohyɛ no kɔfa bra Ɔkɔfa bae ɔsɛ mebɛhye atare anyɛ saa a yɛfrɛ wo kra kɔ. Wɔhye atare na yɛ hɔ na bi teɛ mu ɛwɔ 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 Roman guest house hɔ. Ade no akɔsi ne so ama ne ho hyehye no. Nti obi atwa movie a nsunsuanso a wɔnya no bebrebe. Obi atwa movie ɔyɛ asawoni. Yɛtwa movie ɛ ɔyɛ asawoni. Obi atwa movie na ɔtwa. Obi yɛ no ɔtwa. Anadwo bɔ ogya so wayɛ saa movie no da. A ɔyɛ osi na ɔyɛ osi twa no. Ɔyɛ osi meka na obi yɛ no ɔtwa. Yɛ nyɛ sɔfo bi a nka nketwa no ba. Meyɛ movie director meyɛ producer obi otwa obi otwa after movie after movie no na ade ne esi wɔ esi so. But me ma produce movie 36 years ni. Yɛn mu nyinaa yɛ me nkɔla. Wate aseɛ? But nipa nkasa ntu ne ho. Nti abrabɔ no adeɛ bi a woyɛ bi a sɛ wotwa movie koraa you need protection. You need a guardian. You need a spiritual man. Ɔbɛbɔ mpaeɛ ama because eh ayi ayi like Akabenezer ɔnam hɔ kwa. Ɔnam hɔ kwa. Akorɔbɔto ɔnam hɔ kwa. Lewin ɔnam hɔ kwa. Ayi Nana Mama Brown ɔnam hɔ kwa. Emilia Abuobi ɔnam hɔ kwa. Obiara wɔ ne spiritual man. Obiara wɔ spirit a ɔconsult na sanni waba abɔnten. Sɔfo anaa nyame obi a onim sunsun. Ɛnna minim minim deɛ obiara som no. Ebi som nyame ebi som bosom. Bɛn mi si yɛtwa movie bi mhm. na mekɔɔ Bredi. Bredi. That time ne kɔnfo panyin paa na na hɔ. Wonim, mekɔyɛ adeɛ o, mekɔɛ no, ne posters ɛtaa hɔ no, ɛbɛyɛ sei. Ghanaian movie a yɛde abɛgu ɛna bosom so no. Meba, ɛna mebisa no, nana post ɔse hwɛ, mehu nipa bi a star ɔnni movie no mu ɔsɛ star a ɔnni wei na ɛde baeɛ sɛ movie no mu yɛntɔ movie no wɔn sɛ yɛntɔ nti obi amfrɛ wo mm, hwɛ nti wopɛ wɔn yɛ wɔn yɛ wɔn kyi na musicians movieness mm. the fe the me ɛna wɔn kyi nipa youtube youtube bɔ kura adura bam youtube yi. youtube yi. na sɛ wodi kakra kakra yɛ. hwɛ ɛ sika no kura ne osika yɛ buroni sika na ɔde tua ɔka bɛtɛ aduru aba mu ɔsɛ ghana nipa tuntum de bɛm kɛsɛ nyankopɔn ɔbɔ bibini ɔna ɛbɔ buroni because bibini adwene yɛ fɔkin bibini nwi anwi papa ma ne nua nyame na ɛbɔ buroni nyame dabi na hɔn na ɛbɔ yɛ ɛyɛ ɛyɛ dabi o sɛ nyankopɔn na nyame na ɔbɔ oburoni nyɛ ɔna ɛbɔ bibini yɛ deɛ no yɛ different yɛ deɛ no wɔyɛ wicked okuta criminal mentality nti bɛ buroni adwen woyɛ adeɛ yi buroni pɛ sɛ wade no tu mpɔn nti wɔpusu hwɛ internet yɛ a wɔwɔ yɛ yɛyi so yi wɔn sɛ aborɔfo da kɔkɔ ntɔkwa but hwɛ ghana wɔte obi sɛ ɛkwasea wotwa nkwasea sɛm nko a wɔte social media saa wate aseɛ because broni yi ɛde pɛ adeɛ nya sika a ɔbɛdidi but yɛ soso deɛ ɛde ko ntɔkwa nko a ɛneɛ ntɔkwa ɛni mfasoɔ nkwasasɛm a obi kyɛn obi na obi di n'atɛm obi wɔ sika kyɛn obi na ɔdi n'atɛm obi wɔ animonyam kyɛn obi na kwaseɛ bi a ɛnyɛ ne size ne nipa na ɔdi n'atɛm obi papa na obi ɛde hɔ na ɔka fon kyerɛ no because of social media. Wate deɛ meka no ase? Enti buroni ɔse internet yi mede tɔn m'adeɛ mede nya sika nti o buroni adeɛ wohwɛ buroni nti hwɛ wohwɛ YouTube a wohwɛ aborɔfo option de ato ho a ɛyɛ ketewa bi but Africa deɛ ɛyɛ boyaa Africa wo wosɔ ɔbaa pant mu koraa na yasɔ so buroni tumi sɔ ɔbaa pant mu wɔn. Nana nti wonim yɛhwɛ biribi wɔ ase wei deɛ ɔyɛ sɛ Yɛmfa no sɛ owu a sei na ebesi, ɛna wayɛ Nyame dea. Ɛneɛ wɔn a wɔtumi sɛ wɔyɛ aberanteɛ bi awu nanso Asante Akyem mpɔtam hɔ wawu na wɔtwi aboboyaa yɛde no asi aboboyaa so na aberanteɛ no awofoɔ no bata no kura ne mu baako nso yɛse o obi wu wɔ area hɔ a ɔno aka wɔn twi soloko wɔn de si agɔngɔn wɔn a ɛbɛn funu yɛ saa nneɛma no nsuansuo bi wɔ hɔ wɔn nso bɛnya anaa because deɛ ɔyɛ bi mpo na wawu yɛ o deɛ wobɛkɔ mu no sɛ wonte wɔn a wɔsoso no mu no emu bebrebe nte ase yeah because sɛ woteetee funu no wodwoodwoo funu no efunu bi wɔ a wɔmpɛ adwoodwoo sama bi wɔ wɔmpɛ adwoodwoo wodwoodwoo no wɔbɛfrɛ wo nsamantoa ɛna yareɛ bɛn na nipa no ɛkaa na wɔwuiɛ Fridge bɛn na yɛde no kɔhyɛɛ mu? Nti infection nso wɔ hɔ. Nti nipa no a ɔde ne nsa resɔ ne mu no, ɛrebaabaa mu no, infection awura ne hwene mu. Mframa a ɛwura ne hwene mu ne ne nsa no, ɔbɛnya infection. Nti wobɛkɔ mu no, deɛ ɔte moto soɔ bebree awu wɔ hɔ. But ɛnam sɛ yɛamfa wɔn amma abɔnten. Wɔn a wɔde obi si akɔnkɔn, wobɛkɔ mu no bebree awu. Obi wɔ hɔ a ɛsɛ obi wui na ne ɔde no asi fufuo ho. Wɔn di no, wɔn a wɔtena ho nyinaa awuwu. Wow, amekae sɛ video bi baeɛ anaa? Nti masa. Eh, nsamanfoɔ yɛ nananom fɛ sɛ yɛsua no sɛ obi wu a mhm. na akwadaa koraa ammɛn funu obi bɛwu a ɔkra agyinamoa tumi firi fie ɛnɛ deɛ obi bɛwu na agyinamoa da hɔ ɛresu agyinamoa ɔkra yɛ nipa ho adeɛ nti yɛfrɛ no ɔkra nipa kra nti agyinamoa sɛ wotoa na agyinamoa de ne ho twitwi ɔne wo kuta so baako nti agyinamɔ sɛ obi bɛwu fie hɔ agyinamɔ dwane firi fie hɔ ne na awɔtwe wɔ sɛ nipa no awu ɔkra ne ehu sɛ sɛ ebesi bɛtɛ nɛ Yɛayɛ nneɛma. Ɛsɛ ɔka bi so tumi ma nipa korɔ. Sɛ bebrebe maame bi wui mhm. ɛwɔ Abidjan. Na mewɔ Subiri. Na maame no woma no wɔyɛ Ghana ni. Subiri Abidjan. Wɔn mm. maame no sɛ yɛma no aduane a wɔn nkra bɛyɛ ten. Ɔde aduane no ma nkra no papa no wasɛ wɔn nkra wɔne nkra no da dɛm. Mm. Maame no Ɛrebɛwu no, ɔkra baako wui. Na afe mmienu ɛna maame no wui. Maame no wui ne nkra no abɛda maame no nkyɛn ɛresu. Wow. Because wɔn deɛ wɔn a wɔn aduane ɔkɔ. Wɔn kɔ sie maame no nkra no nyinaa tu firi fie hɔ. Wow. Nti aboa a yɛma ne ba fie yɛ mmoa mmienu. Mhm. Agyinamoa ne kraman. Ɔkra ne kraman. Ɔkra yɛ nipa ho adeɛ. Mm. Kraman nso yɛ nipa ho adeɛ saa yɛ sunsum mu aboa a ɔyɛ dangerous. Kraman ɛtwe ba yie. Kraman apam ba yie. Nti kraman obi a yɛyɛ obi yɛma obi ani yɛma obi ani yɛde kraman ani na ɛgyina w'ani. Kraman ani ani ase peepee no mpe ho no yɛwɔ ahan a yɛde fra yɛde fa wo ma gu w'ani so a wobɛhu adeɛ worɔforɔforɔforɔ. Wow. Yeah ɛna yɛbie w'ani so a waduru a yɛwɔ mu fufuo agyae yɛde si hɔ ne yɛde ahan a yɛfrɛ no sosonomansa gum yɛwɔ nnua nnua bi yɛde gum ne yɛde kraman ti atum ne yɛde ma ahohoro w'anim for 21 times a w'ani bɛbie bra hmm. ewiase nna hɔ saa o dabi a meka kyerɛ amanfo sɛ ewiase nna hɔ saa me ho nam ne me nam meka kyerɛ sɛ ewiase nna hɔ saa tu na mahwɛ ɔkra yie dabi bra deɛ yɛhu no mhm. ɛna yɛdi ho adanseɛ sunsum mu ɛnoma a sunsum ɛyɛ no Sunsum bi wɔ hɔ a ɔpɛ nipa. Nti afe biara no spirit edi so. Afe wɔ spirit edi so no ɔhu nipa awu. Ɔhu nipa awu. Dignities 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 na awu. Wɔn. Dabi buro nya yi bosome mmiɛnsa aka yi accident ebe sisi no nye yi. Dabi o wɔn sɛ dabi wɔn sɛ ɔman no ɛyɛ ne hwɛsofo ɛwɔ ne hwɛsofo. Wɔn, ɔman ne wɔ wɔn a wɔdeda ano. Wɔn na asase no nim wɔn. Nti sɛ wɔn de sunsumfoɔ fɛs sɛ yɛyɛ Ghana parade a, abosomfoɔ ba, asɔfo ba, nkramofoɔ ba. Wate aseɛ? Nti, aha, nti asɔfo kɔbɔ mpaeɛ, nkramofoɔ kɔyɛ wɔn mpaeɛ na nananom de nsa agu nsa. But ɛnɛ nananom yɛ wɔn mu nsa. Wɔn nti asase no yɛwɔ saa combine ne nyinaa bom sɛ yɛsɛ bible so fa kasa deɛ ma kasa ne fa onyankopɔn deɛ ma onyankopɔn nti asase no ka ehu sɛ asase no na ɔkwa ɛyɛ obi ɛna ɛde ne kra bɛto wɔn asase no wɔn nti wo sɛ wohu nipa korɔ no n'akyiwa ne n'apɛde a wobɔ mpa yɛ ma nipa korɔ no a ɔnnye mogya no nti spirit edi so no odi mogya afi wɔ spirit ni nsɛm a bɛsisi saa saa 3 months yɛ si yɛ ni owu mɛsi accident ebɛsisi no nti wokɔ akra wokɔ akra anaa wokɔ takoradi anaa wokɔ sunwan daabi wokɔ tamale wokɔ kintampo a fa ho hyɛ nyankopɔn nsa the day after that wobɛkɔ no day before so day a wobɛkɔ no ɛnyɛ sɛ obi wɔ kɔtena kama fana wɔbɔ mpa awurade awurade nhu ntie wo da ɛsi sɛ yɛ asi wɔ sunsum mu but wokɔ ana wode ho hyɛ nyankopɔn sɛ awia yi anadwo bɛda awurade adeɛ kyɛn mɛtu kwan fa me kɔ ne fa mbra musuo ne ɛsɛn bi awurade yi me firi mu ade bɛkye wobɛ ɛsɛn bɛba a wobɛyare anaa biribi bɛsi w'adwene mu ama wonkɔ. Nti nana yɛn nua baa yi n'abusuafoɔ ɛhwɛ Liberiafoɔ yɛ a wɔn ti ne so di awerɛhoɔ hwɛ yɛ Ghana man ma wiase nyinaa hwɛ yɛ adeɛ na woka de akyerɛ deɛ deɛ meka kyerɛ yɛn nua baa yi wuo ni sɛ ɔno na ɛpɛ no wawu but ma obi nkɔyɛ saa petrol no bi ma obi saa nkɔyɛ saa adeɛ no bi mhm. because wɔn sɛ asaseɛ mpo ni o obi yɛ example kɛkɛ wɔkyerɛ sɛ nneɛma bi a esi Ghana no mm. ɔyɛ bi adeɛ deɛ ayɛ fɛw ayɛ fɛw die ayɛ funny spirit no afrɛ no nti nsɛm bi wɔ a memfa ni agorɔ mm. suban bi wɔ a memfa mehu obi no ɔnyema na mehoro aho na ɔde ato social media na mehoro aho wɔn obi wɔ haw bi obi ne ne kunu da ɛno camera ɛne internet ɛnyera da o asɛm bi wode to wode to ntentafidie nso a mhm. wobɛwu na wo mate wo na wɔn aba bɛhu o video wɔn sɛ internet yie biara no ɛ ɛ ɛrevɛse no ho nsɛm bi a ɛgye bum no wɔn sa wɔn sa yi pie nti nsɛm bi wɔ a wakɔ hyia wate aseɛ nti no mesrɛ sɛ ɔbaa n'abusuafoɔ no mhm. Wɔn ngu nsa, wɔn mpɛ baabi nfa nsa na wɔn akɔsi ɔbaa no. Wɔn mu sa. Ebi a na spirit na ɔyɛ na frɛ no, anaa obi na faa ho. Sɛ wɔbɛtɔn no deɛ a, ɛnna yɛku no prɛko. Wɔn ma n'ani na hɔ. Ɛna bra, adeɛ a metu media wei ahwɛfo ɛne wɔn a wɔn asubscribe wɔn like fo no sɛ hwɛ wo kasa mu yie hwɛ wo nneyɛɛ mu yie na wiase no na wokɔ owuo ɛne nam owuo ayɛ mframa owuo bobɔ pono ɔbobɔ pono ɔbɔ pono nti tama ɛyi Mose kɔɔ Egypt no Nyankopɔn ka kyerɛ Mose sɛ wokɔ a ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ wɔn mfa mogya kɔkɔɔ nkaka wɔn pono ano na owuo ɛba mu a ɔbɛtwam nti owuo bɔfoɔ no Sɛ obetwam a na ɛyɛ w'ano kasa, obetwam a na ɛyɛ wo nneyɛɛ, obetwam a na wabɔ wo ho adwaa, mm. na wayɛ protection about your body. Owuo bi ba a ntumi nka wo. Mm. Owuo bi ba a wobɛnyini wobɛnyini adi wo mfie ansa na wawu. Nsɔhwɛ bi ntumi nto wo. Obi bɛnya amane a na ɛyɛ ne nneyɛɛ. Mm. Wow. Okay. Ɛyɛ futuo ma yɛ gyina. Nana, yɛ kɔ ase dwa. Fa number to dwa ne deɛ ɔtumi yɛ. Me number ne yɛ 0538 69 09 43 0538 6909 43 ɛna 0244 58 4438 abusua ewiase ɛna hɔ kwa saa bosome mmiɛnsa aka yi mepatwɔ mo ani na hɔ sɛ wowɔ biribi a apɛ sɛ wode bɔ wo ho a fa bɔ wo ne wo ma ho ban Sɛ wobɛsom Nyame a, som Nyame yie papa. Wobɛsom bosom a, som bosom yie. Wobɛkɔ nkramu a, kɔ nkramu yie. Na ewiase no, ɛnna hɔ kwa. Abrabɔ no, ɛnna hɔ kwa. Ewiase yɛ obi dea. Nipa korɔ no nso hia mogya. Nti mogya no anhwɛ a, mogya bɛ ɛbɛ ɛ sɛ waa w'abrabɔ. W'anum asɛm. Nti mesrɛ wo, hwɛ wo kasa yie. Na hwɛ w'abrabɔ mu yie. Yɛfrɛ me Nana Gyasi. Mewɔ Adanhoma ase, Bonyina Adanhoma ase. Oh, meyɛ adwuma adwuma akɔpem adwuma. Meyɛ spiritual man. Mete ahan. Mete aha saa yusu nsuo, ɛyusu abɔfoɔ nti nyɛ kwa. Nti wopɛ sɛ wobɛsɔ me hwɛ adeɛ bra na nye me nye akyi na bɛ test me hwɛ. Biribi wɔ wiase. Meyɛ dunsini ankasa ɛyusu nsuo ɛne abɔfoɔ. Aha me mete aha dabi dabi dabi. Nti mepɛ obi ɔpɛ challenge. Ɔno ne me nto nkyea. Nana mepɛ sɛ me mafu so. Pɛ sɛ mafu twe. Me ne me kunu te me kunu teetee me. Me mesɔ sika mu a na ahye. Meyɛ adwuma ɛnyɛ yie. Meda spirit bi ne me da. Me mɛfrɛ spirit na ama wɔn spirit no. Ɛnyɛ ɛnyɛ ɔnyɛ kasa kwa. Dabi ɛnyɛ kasa kwa. Spirit ebetumi ayɛ okunu, ebetumi ayɛ wo nua, ebetumi ayɛ wo maame. Ebetumi ayɛ obi a ɔnenam baabi. Yɛbɛfrɛ ama spirit na confess akasa sɛ ɛyɛ me nipa asɛm si na meha no. Ɛyɛ wei ne wei nti na meha no. Ɛyɛ fie adeɛ, me nana bi, saman bi, ɛne na ɔnoma bi. Ɛnyɛ nsuro hwee. Sika Nyankopɔn na ɛma. Sika yɛgyina sika. Adwuma yɛgyina. Obi yɛ adwuma, adwuma no yɛntɔ adeɛ. Mese bra menyina wɔ adwuma ma wo. Mɛma wɔ ahan ma ɔde akɔhyɛ wɔ adwuma mu. Mese yɛbɛtɔ wɔ adeɛ saa ɛyɛ ahan. Wopɛ tu aduru a me mɛma wo ahan a ɛbɛbɔ wo ban, yɛbɛtutu nka ho. Wopɛ sekan duru a ahan, yɛbɛma odwale, yɛbɛtwa sekan ntwa. Nyame. Na nka John the Baptist ketwa nti. Daabi Nyame ama kwan. Bible sɛ yɛnni aduaba, ne yɛmfa ahan ne nsa adeɛ. Tumi ahan esisi ahan ne ebi yɛsisi nyinaa ɛwɔ adeɛ ɛyɛ o. Nti hwɛ wo dɛ hwɛ ahan baabi a ahan wɔ hɔ baabi a bɛfa bi ewiase baabi a ahan nsuo mu koraa ahan wɔ hɔ nsuo ase ahan afifi wɔ hɔ. Mm. Nti aha nso meda ase meda ase paa kyama. Abusua ti ɛdi nyinaa bɛpem wɔ ase Nana Kegyes ɛna na atwetwe nkɔmɔ no fa namba no frɛ deɛ wonte ase wobɛkyerɛ mu akyerɛ ɛne nto anamɔ na biribiara nkɔ yie ɛmfa ma mpanyinfoɔ se kwan no wasɛdeɛ a ɛbɛwie wɔ yɛ aboboa no ha na ɛbɛma yɛ kwan na abusua yɛde nkɔmmɔ twitwie asi. Kae sɛ nnwumakuo bi adaworoma na ɛsɔ yɛn asene ma mede dwumadie brɛ wo. Baako yɛ OB Trading Enterprise a ɛwɔ Kumasi, South Suntreso Junction. Mesrɛ wo kɔ hɔ na kɔgye ntaade papa, mpaboa papa ne perfume papa na biribiara nkɔ yie mfa mma wo. Saa nso na mekamfo Bethel Grace Financial Services de ama wo. Ghanafoɔ yɛ a mowɔ Amerika ne Canada, mesrɛ mo, me ara me maame, Ɔhene Yere Diana Kusi, Nana Toanse Hene Yere, Nana Yankwadaa Adaworoma na ɛde Bethel Grace Financial Services aba. Na wɔyɛ insurance intermediary financial group a wode ho bata wɔn a, wɔn ara bɛtumi aboa wo ahwɛ adwuma a woyɛ ne sika a ɛba wo nsam na woapɛ insurance company papa ama ade ho abata wɔn na daakye bi wokɔ ahohiahia mu a wo ho ankyere wo. Ɛnyɛ ɛno nko ara, wo ne wode ho bata wɔn ara na woyɛ adwuma kɔ pension kɔ ahomegyeɛ mu a, wɔbɛtam sika bum de ama wo berɛ a wohia sika. Na saa sika a wɔde bɛma no, tax free, wɔnyɛ toɔ biara wɔ mu. Wompɛ wei na ɛdeɛn na wopɛ? Abusua, ɛberɛ pa mu yɛbɛhyia. Nyame nka wo. Makra. Bye bye.